MBU no eye medimafo eba center Dr. Time da so meka no wasempa e de akire wo Ghana Health Service enso ne partners egusu bo won kaye aba wo kase se ena no papilloma mpane no a ye wo ye no a ye nwowie ye no ye campaign no na ne ye wie de mu mpane no de bebre wo ho obaba ya na wanya mfinhia nkono edikosi dunan no eye Maneko Health Center bi e ben wo na wonko wo bi promised of other romenti one mo de onga Mama's helping hand no e de abadwa manso ya eboa yen pa ma aduane ne ye de eboa ma no e me ma no gi won 3 points e wo jade na me ma no nso no abon abaso yie pa na nso se wo ba ma na se wuntimi enye ne wo se wo ye ne yie wuntumi enidi yie na ne ma nko yie mfa ma wo a time herbal mixture e na fe time HH mixture ne capsules no e ya no apebia nom na bibia etumi aye fine afei Sompa obi bas no yegusu piaba na enana awotwe pepepe na akona wie ya kasen ya ho ye ba kana studio kese num na ye ne wunyina aba behwe abom wo ho afi bia akunafo wonum program wa 21st clinic eya na ye de ma won na ye hwehwe mo mpom kama pa e de ma won no titru pa ne ma no eno nso aduru ho bio okira na awotwe na aduru ho wonum adawroma e na anwumre yi yatena se e de hot bite ebrewo nemo mishane nso se ye twaguo ewo Sompa 106.5 FM so ewo nkran no na at the same time ukopia mu ewo Kumasi asantemantemu a eye Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 FM wono so Kumasi Adamfopa radio ewo France wono ma hinkro Paris no mu wo mu nyina age so sesebon afei Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade Sompa 106.1 ewo Tachiman Sompa 98.9 ewo Sunyane Sabra no anso no na Sompa 90.7 ewo Nkranza wono so jigum afei Sompa 101.3 ewo Doma opiemu onfinfi mantam ne nkwadwa eno ye Kingdom 106.1 FM eno so jigum ewo Mankesim ne hono a udi koda ne so no Sompa FM yeginam TikTok and Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ena yebogum dendenden afei Sompa FM live eno YouTube no hoso ye ginamu dendenden ena www.sompaonline.com so ensam no dodo no ano ye de akwa akugu ho mesra wo uko Play Store and App Store no so nso a no download Sompa online app no na woni yen ahwe abom ewo ho na bibia etumi aye fine medi ade Obrempong na kwaku ampoma afei ena asem we ho apaso a ye nyina ye betwe sekan e de adwo no ye ntie bie etiefo beka ya enurada ye bo wo kase bi na nsana no memfa wo nko wachi kakra na awotwe etwa mu no mu ena ye de bese wo kase e wo kasafidie ya so se papa bi court ama no se won ko remand mra wakọ akọ sesi akoda bi wato ne mona asan kora so ama no HIV AIDS e de aka ho na akwaya abotesem ene awerehosem e wo ho eno wa santemantam mu na ye nka nwie enrada ye wo hwa na mfimfim mantam mu nso ye ti se krobia e wo apam e wo Gomua West district no mu brono no ye friend Manford e wo apam ho no a ena abrante kwa bi edin a yen yate bie eye Ofa Samuel anase Kofinyan wono ghetto boy chese wonfa hwe ho ena akoda wonya 13 years emfinhia dumiensa wose akoda na fanisika 60 Ghana cedis ewi ase wose 80 Ghana cedis ade achi ya wose 100 Ghana cedis eno nti wabo akoda na abo say 60 say 80 say 100 ne nsa nkanti wachi akoda na to ne mona ama uti akoda na numu nsemu a oka ni opeso kire ne se Kofinyan ne ka kire ne se emona to na wo to no ba ko bia ye 20 Ghana chese wode teka enti se ye se 100 cedis no de teka no a na chese okọ 5 rounds na sa nya mbransamu yi ni ayate ne se abrante no efre ne Kofinyan no owo mfinhia no
aduanan kron 49 years enti wonya akwada obi a woko 50 years de wonya akwada abusia join here wo Facebook ni so okay join here wo Facebook ni so na behwe gato hono a kofinyan anase wo fa Samuel na ko bi adi Samuel de kasa nyambrasem se wudi wode abayo an ko hye hokoto ne mona no behwe wo Facebook ni so sesi a eye Sompa 106.5 FM Accra YouTube ni Sompa FM live na TikTok no eye Sompa 106.5 FM Accra honso ye streami na brosifo ache no wonu amu no woye fisherman wokopo asem yi menye nka yankwa homa no so na ye ne yama ne boni kwakwa de ma enkobo nkomo ewo nsem yi ho kwaku ma adwo Menia mejunso na apone boko de Ewurade adom me ho de mpa ye de Ewurade ase kwaku ye wa awreho mu na we sign be ka ho se wo fa Samuel a wode kofinyan 49 years sa akwada afa ne sister Ghana nti wato ne mona na mona atuo no mu no ka kira akwada ne se enye sister bio enye 80 aye 100 enti ba ku bia ye 20 cedis se 100 ya na che se wo fa ne mprenum prosifo ache no kwaku boy asemi mu se na tie yo Menia meda wanse edewo abepie mu ewo eye Manford ekwa ewo eye Gumwa bensin mu ewo impifu mante mu hati na yenyina ye ni se obi a enim Manford pa no onim se udu apam junction a na chese wafa wonsa imfa so awonsa benkum ase wo kọ eye apam kuomu ho no na chese waba betu na chese wafa wonsa straight na wakwa akopie mu ewo eye Manford na Manford no eho eye kura mekane se edwuma wo mo eye wo ho eye apo epokọ ene edwuma tisoro mo ye wo ho pa eye epo edwuma wo mo eye wo ho enu echi nso no efom edwuma kra eka ho na wei ena ekyerese yanke bia nhemu yante bosuonka yante hwe amaneba yeteye edifiri eye Manford edifiri ban se owure bia ye friend eye Kofinyan abrantie yi anase owure yi wato abayo awenya mfinhia no 13 years mo na ema ekyerese enye asem kete ne asem na edija ewo kromo in fact Sompa yete ye no na asem no emu ya wirem ye papa na mmom no yebu yaketem ekopie mu ewo ekromo ho ema yedi yeni ko twanwese ahwenefia esa ntemu adache ebeye ejapade edi amanfote ekotie ni yaso a ekwan edemu ekotie asem no ekohwe ni tue mu ankasa minia hello kwaku meti won kapa o hello kwaku meti won kapa papa okay ampani ampa kese minia ni ampa ni nyina me se owure ya ye frɛ no eye Kofinyani wahwe nyame anim ne bonsam atikɔ achi abayo a etrese wenye mfinhia ne du miensa aye no susuro aye ne fremfram awbona enye asem ketua wayire ne ho aboni ye pa enumu ena yeduebie mu a ekoto assemblyman ye wo krom ho ena ne hwe nkomo se small nabo wo de krom ho de wo fans pa ena je se pandi antofom obete ne ntem yate asem bi na nokure wo mu bia no ka kire yen etrese yene mu ena esom oman Ghana ena osi bo minye nyame so maten so eya nokure eyade ese abrantie yi wedi niamo ade etise na mekura de menko fie ho enti mabade a mnimu mienu entu anamon enko fie ho ena etrese yetu anamon ekopie mu ewo efie ho na yekodu fie ho no eyade a wo fie no eben empona no kakra ena etrese yekohu abayo na ya to ne mona fremfram saa no na abayo yi eye slim na o she straight dress pink onimfo ni na chese yede to wona bibi nti yamfa neni nenim amba no nti tiefo ehwe a obia ntempa obia share video so no share link no obia hwe bi na ombra Facebook samria menemo ka sei na mo mehwe
abayewa a yato ne mo na sisi amene wo kasa yi na yedu fie ho no na yebisa se no maame wo he no kore meni bo maame nim no mitini so a o maame na ka fom a ekire se nante mpo ntimi nante ontimi nso ade mu mpo na onjina otwi ne to fom efiri dan mu ebepie mu abonten na wo hwe fie a wo mutimu a enye asam ketwa na wei na yebo modern edi kan ene abayewa yi o maame nua a wo mu nyina ti fie o twetwe nkomo bisa ne se mama me ndi kan ne wo twetwe nkomo ne bisa o se asem ye ba ne se amane bo be na abayewa de be bo no o kire mu se no kura de wo mo mpo ano o se bi ade achi a se na ebe ye o mo nsa be ko ma no eni na ebe gbo mo afurum nko na o mo dwen ho nti no o tete ya ne se yesi kofinyai akwa akoto eye ne ba no mu na na mo fre die na nse ya kra na ofrinz ma na wa ba betena ha sei na e ba ne sei ene ko ba ne sei ende oduadue mu a tese asam no kra de maame no de fa no de abo ha yesi no kakum waginu kokwanum enti abaywa nankasa ye wuro ne dross na e kire se suhum sawom eni atu kumase atupanjen atupambum ojigu ni sisim jigu ni widiem ete ne de ete ne yaw no ono ankasa no ye ne no antwetwe nkomo ni embusa no me ma no maame akwa ba na ete se o se boko na ba na sen eno se obo ni de o maame soma no enti onam ekwa na owura bi frɛ no on ye lady aso owura ba so no kra de onim ni dini ogina ho kra se bi onhu no ezan so no kra de onim no ewo mpotem ho ena papa ne friend say o meji nkoto nsuo ma no enti okoto nsuo ne ba ye na ena o ka kire say maame wo we wia me sister Ghana cities ena o holu no etwe ne ko hye ne dem ho ena o say no we wia me sister o say papa me wia sister Ghana cities me wia o hwe o so ma me say me nkoto nsuo mrew na makoto nsuo na ba wo say me wia sister Ghana cities ben wo de asa me wia sister Ghana cities wo de mpachew maame nkonkoji wo me maame ho na me mfambrew papa ne say da menya sto mu ede wa ba dove no return mu de se na etie bia kia ne ken kremu entu a efie wura betu enya asa me ketwa enumu na kyerese abafo nso na tese Natalia ohye no eye easy way ama we dada oso mu ano twe ba afom enya asa me ketwa na kyerese kwaku boneto fa mame wa hu na yenya maame na nkasa wa ahoma ne so na fe ye ne ono so ntoa so ho wai enti eba no sa no ena kyerese papai o shachete osake nje bizane so ye ne se no so odani na ti no de kire no eno ma no bu ni fon se oye ala kubalo ena kyerese awfanu kunju o ti mi se eye dogi ana pese ode ma no ena kyerese obuju abofra no so ewo fom ende na nya sam keto no ka tane se wo wia me sister Ghana cities enti wana wa bia ye wente Ghana enti me bow 3 straight and then also first one second one third one we ya no se mo na de kula de se wo se wo ma me to so enu ye 20 Ghana cities e ka wa ye 80 sabre no na se owure yi ni nafo fo no mo ewo fa no e wa ka kire mo se mun tan video a sense abofra ne ya abofra bone nje se o fo na mo yie no ma wo mo hu nyina no na je so mo so wo mo e video wo mo yie no mo de kwoto e ya be gundi na kase ne so e na se na agi de dwa na bebi a obi sa ne kwade ewe e ya bia efo e ya ghetto na sa ghetto e ya ntabodan so ni a ene nam social media ya ewo e ya Sompa TV so e ya ghetto a ntabodan na ntabodan no or kitchen or hall or bedroom na bedroom na ekete e na se o di asefom a enye asam because am no ka kai ene ma me fo no twen komo de no mutine mu se okay o mu hiamwa e de ama wo fre san se o matete abofra no asa ha me nyina na papa yi o wo yire mu mienu wa wo mama kuma 10 ena ba ku ewu ena esese aka ni mama kuma 9 a yehu akona ebe se ni mu ni sisi mu a o ti abofra esuko no mama obrosen ya ni wo mo bo aye ni makwa ni ewura ni mu a
wetumi ayɛ abɔfra nsenten saa na abɔfra no kyerɛ mu sɛ yɛda papa n'ase no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnneɛ ɛso yie papapapapa a ɛkyɛ sɛ otumi de di nyamoa deɛ ɛte sɛ ntumi nea sɛ mi sɛ bi aniwa no kyerɛ sɛ mede bɛsi a sɛnea mo nsa akɔ maame ɛwɔ ahoma no so no na mbɛne no ɛntoa so yo kwaku maame no ase ɛwɔ baabi a wode sii yɛyɛ abusua yɛma ne bɔ ne kwaku adema ɛna wɔno nea wɔduadua mu kɔhu yɛ no wabɔ no saa tɔfa ɛde ama yɛ n'asɛm yi ho nti yɛnkɔ ahoma no so na yɛne akwadaa no wɔno a ne maame a yɛfrɛ no sɛ ama akɔn yɛne no ɛnkɔbɔ nkɔmmɔ biribi nti akwadaa ne din no deɛ yɛmmɔ ɛna yɛmfa nso nto baabi a ma obiara nhu akwadaa ne din ne n'anim sansa akwadaa no ɛman no osua ɛno nti na wo a wohwɛ video no bi wɔ Facebook ne TikTok ne YouTube no so no yɛmfa akwadaa no anim ama no ɛsan sɛ wosua na join yɛn wɔ Facebook ne YouTube ne TikTok ne so Sompa 106.5 FM Accra na bɛhwɛ adeɛ antiama maadwoe Ejo papa, pocho wapo me. Nyame na adom o na wanso wapo mo Pocho ya o Yesu na adom ya o. Ye de Awurade ase. Maame na asam no wankasa ne edi kan wote ne sɛn. Dan pocho, wo tie ne o na so ba ka se be. Bo ekua, be ba sese. Iti no kwa hwe. Iti me nye dia na wode ya wo. Iti me sinya me na wasi bo ba. Bebe ne wo we to phone. Iti me me kwa ye phone. Mo ko be ne egwe, wa be na ito. Iti me ye bi de. The baby so ko to go tia. Iti me lo ko no ni na e na bo na tenyo. Ya ko bo chama ne. So ko no se video to. Danchi food insaka. No the plan na na format then no bachelor. Mama ya na wagina yie kakra mama na ahoma no ebubu ni mu kakra na oti sa asem yi no na yesan ka hye o se video ka ho mama facha me pa na ni edi kan pa no oho ye wo sen ansa na mabaso But the can I come over. Obano ni ayaya tie ne se owo mfinhia no dumiensa 13 sa na tie oko school na oko school na nya mo kanti no o me be de pay na no nya mo kanti de do wanen tiana da me kastresi ba ye ya tie se prosifo ache no ya komatoye mo mamo ana se mu hia bibi foforo de aka ho mama ba chate nka aha mi busa se ene ni ayate ne se prosifo nsaka abrante no na eno aye mamo ana Wacho ya maye why na sene emo ya de na de oyo penyi bia onye ne da na wo gba to funfo penyi bia na de bisa na san de sabu ya yo so sabu yo tenye kunya wa yo che ni aban kasa o mi na sana ono no nya akukuduro se nia oye nyina no obi antimi nka na hwe na kofinya no mame munim no wampatam ho mu ankasa munim no bojo o man te boto oto de enwi ana munim no se oton wi no se wono awonum bi won bojo nyo ana obi anso ntimi nche no Mame me tie asem no mu yie pa menya judge de nanso oyade a wataye sa de no on bojo mo man te da wa de na pa ya na ka tete okay
Mame oba no wo nchen. Mame ne nkasa kakra wai. Abusia ye ne mame ama akon e na e bon komo no. Mawura etesan. Nyamna dum potawse. Nyamna dum ma so mo hoye. Ayi kachem oba ne den. Aye Taiza na tamam me pap taiza ma. Dime kwa na papa me. Ofe me osma. Papa ma san kan so tak ba. Ambe. Enti nyabotre o. Na otai soma wo ana unnim no deda. Ena ofre o se bra na on soma wo na se wo de wo ko ba bi na obi a fre o se bra men soma obi keke no a wo ko ye. Aya no kwa ne na mo nche wo. Because yo to enti na mi busa se abrante no a oye wo sa no unnim no deda ana dabi na eye no kura nso se ne ono ne ka no o fa ne bibi ma fa ne sho ana ono no ka kire wo se wa fa ne sika enti no age se odi uboni se yansa na koma to ne yem ai oh na ebra na oye obone saa no ono nko ana ne wo ho ana na nipa dodo san wo ne nchen ka ho no mo ye ono 4 no mo ye 4 o se no mo ye 4 ono kan wa 5 enti ono nko ana ye wo saa na o ma ho no nso ye wo saa bi daddy ono nko a enti me ba mansana meba omo na gina ho no ne omo ye no abrante no a oye wo saa no ebra na oye saa abonefo sem no edi asem no ka kire wo bra na ogusu a oye no oga tense na me kama ko se ka o kitase kan se wo ko ka kire obi o de be wo bye enti saa bre no omo na nipa 4 na na ka ne homa ne ye 5 no no omo wo hobi no edi na wo mo ye no mo video ni ka ta mo video ono abrante na ka kire me se omo video ai me hwe ayi edamoto no a wode wo ko mu no a dan no niami hu ye ntaabu bi eda ho ene damfrankete bi egu ho edi enso no wode wo to ya wodi sa abone no kete ebrade ada kete no a amomoro ntom na egu ho no kafra wate odi ma me ne won fa ye nkomo yinsi hansa na efri sa bre no a dabe no ye wo sa no dabe no ye sa de no Thursday enra dabi last week Thursday no ye wo sa ai wako hospital yako na efri sa bre no edi besi nei no wo hunu se na wa pono tie na mi busa se efri sa bre no ye wo sa okọ aya asabia ba ye no unipadua no mu no hunu se nsesa bia bam o fili sen metna onye o trans enye yie ama wa ye mre on asem we no eye me dine se mi busa na mama musa wa fa be mada Ocha dabi kwara na dini bone mawura kafra wate
Yo, o de mame ne won fa nkomo yin si ansa. Why? Yeah. Mame no mame nkasa. Hello, da. Mame. Da. Mame, sai si mi so bio. Akwada no ko suku. But you go school no just start three. No. The me no hear them ni say more than. Enti Prosifo mame mitie. Nana nya mo kenti na ya mo ben. Enti oben na ocean na ba to ba ko school oben so in challenge. Oben we go school ya ko walo check akra. No on sign play. Enti okofa no betena won nche de on start school. Oh. No. Okay. Na police for no chi kofinyan no. Edi assurance, edi asempoten. E na police for na ka kire woni abusuafo a mudi akire ko abie no. Ne bocho ne abusuafo no biara nko wo. De mo call police station ho. Ya mu yakọ. Mo call police station ho no den na police for na ka kire mo. Eso almost come ka so match na wie no. E de biem no mo ka di akire ka ho ma mo. Wanka hwenchira ni. Police for ntimi nka hwenchira mo. Ma na mo na yakwa last. Na wato na yankwa na pesa du we so ba fe na wa ka ten. The one kind thing. Da ben na police for no so mo che no. Wa che ne de wi. Enura ne na awatwe no mo che no. Ena omfa ne nko court. What na ko say sa wa ba ni. Nti so ma remand no won. Ko chonyo. Oh, okay. Enti da ben biem na mbesa akọ court no. But you want to tell me so wa court no ba fine. You fine. You take a fine. Yo, mame ne won fa nkomo ni si hansa. Ye ne lawyers na so be kasa de afa ho. Why? Thank you. Abusia mame ama akon na ye ne bo nkomo no na awrehosem na ye ka ne sa no a me na kan wo se enkrakra na wo sa ne sa be kwan no awrehosem pa ene ye ka ne sa akwada wonya 13 years akwada wonya 13 years na areho mame nkenkan prosifo statement awonde ba ye no wa ha prosifo say mame nkan brofo no na fe matimi akire mu yie. Arrest of suspect for defiling a 13-year-old girl at Apam. The Central Regional Police Command has arrested the suspect seen in a video that went viral on social media for defiling a 13-year-old girl in Central Region. On October 17, 2025, about 13 hours GMT, the Apam District Police Command received an information that on October 16, on October 16, a 49-year-old fisherman by name Samuel Ama, aka Kofinyan, had defiled a 13-year-old girl at Manford, a suburb of Apam. That the suspect lured the survivor into a ghetto at Manford and defiled her. Police, on receipt of information, proceeded to the area and with the assistance of Manford Task Force arrested the suspect. The survivor was sent to St. Luke Catholic Hospital for examination and treatment. The docket was referred to the Central Regional DOFSU, where he admitted to the offense. An accused was subsequently detained and will be arraigned before court for prosecution on October 23. That was yesterday. Okay. The command assures the general public na asemi ho yankwa camera ye ne lawyer ni nkomo sisia. Lawyer Noah Adamti eye private legal practitioner ye ne mo nkomo e wa asemi ho. Council Majo me we say for nyina so anyway. Me gini say apon boko de. Nyame adom bia boko. Ye de radio ase. Council ni ayete ho ni minim say asemi enya wasem foforo.
akwada 13 years a 49-year-old man we mean ka young man or a man etimi ato ne mona I accuse ne say wafa ne 60 cedis eno nti wafa noa ma akwada ne say wotena se kora enye yie afa na prosifo ache no de nanso mramu no rape and defilement no ya na mra ne kan den fa ho wadawroma Sompa FM medase pa yemramu no rape any defilement offenses different mienu enya the crop defilement enfane say yemramu no obi di infie dunsia ontumi any obi endi impemu agro pacha otiminka Kanzo mete won kapa aha okay nti say obi di infie dunsia ontumi ehu bema enti say uni obi a onye ndu dunsia eda say nipa no opne so say wan pne so ye kan say we defile nipa no enti yemra mu no defilement ni say oni akola na obi a onye ndi dunsia so ye bema ana oye oba ti oni akola a ondi dunsia enya impemu agro na eban defilement and impemu agro na nyese sebe ofa oba e wona sepe se dia ofa akola oye oba woneti anasa ofa akola oye bema we oba na oni bema akola oye bema da anasa oye bema na oni akola we said ofa akola na woneti a sa en na oni akola beda akola on 16 years beda ni na ye fani na say e defilement enti council say enyati defilement na o see ehu say victim na owo sa case nim no onye ndi infie du 16 years okay na victim betimi aye bema obetimi aye oba eno na nka me bebusa say enti oba pani ya ono atwamu 18 de kro ene bema koda a wonya 16 years kra koda a defilement a defilement eno say defilement it is so far as cancer patcho meet you so far as akola ni be 16 say oba a oye penyi na nya akola ne beda say oba ma penyi no ni akola ne beda defilement na akola no so akola ne ye be ma sa akola ne oba eno so mra semu eno say defilement ina so ufa ne nim ufa ne ti defilement inti wo hwe mra no brofo kase no kase defilement say or having natural or unnatural carnal knowledge of a person into on case a boy or a girl and as a man or a woman or so of a person below the age of 16 with or without their consent. Into said akola of nesocras on in that a defilement one penesos for a defilement to defilement dear only akola ninya that's all your bow your bema now your own so your bow your bema akola penis one penis a defilement it's not a defilement here defilement is different from rape. Okay. Rape yes say only obi a we 16 apa home. So we 16 I say or 16 so. But rape so best me rape or ba pe. Ghana mra unun rape obema. Inti brofo no emran kan say having natural carnal knowledge. Inti emra so natural carnal knowledge yes say obema e de ne bema ebefa oba e wo sebe na kosia kuma mu inti eba no rape untumi rape bema yemra no untumi rape bema inti say obema any oba Sompa FM we be 16 years or above eda emra oba no empene so in a kind of there is lack of consent. Say fancy dia na bema no you bet me a charge no for rape. The difference that rape any defilement no ewo yemra mu no. Council we dey what dey akọ school pa say na da ya na meka no ye nya o say ya
wo ma free tuition wonye yan hwe na we no de no a akwada no owo 13 years ena wasan ya hye no ene no ada ama se akwada no wo ye ne ho hwie nye yie still a defilement and I say a rape and defilement where a defilement be yen to mean charge you be with rape and defilement about the same issue yen to mean yes sir. Okay. Inti we say wafa akola no a defilement. Who say make a defilement was and me the kind can say defilement is akola no penisu a defilement. Aha. Inti we say 13 years no a defilement. But who say it's a defilement no a do say judge no a sentence so say you who say guilty obeshe kwan ofa so edada akola no anase force akola no ene ne dae nti se hwesa issue we a se no se akola ne de ne ka akona fa ne sika bi ansa no no accuse wo yes aha or 30 years who of 49 years is a then obeshe we nyina o de gina so e de a sentence papa no nti sana kotene behwe okay council we no a akwada yi afi kwa na ne maame nua eba no eno akwafa na beta na nchen se nkode ne beko school nti school yu kra wonyan start ye akoba ne seye no ya che no de waje ne mfom so atomu de ya arrange no to face the Lord de nanso mo na mo ya monim mra no se we pa se o ka bia ma akwada no wo judge animu a anka sen na anka oba arrange no sen ka brantie asotwe ayemfama no ana sen na mra ne ka e wa asotwe betimi dia ma no ho oh bibi to say defilement there one demo obenya bibi be 10 years nti between 10 to 25 years but ana obi awaje ne mfonso atumu 10 say ne die ana court be hwe nsem sana or the man sentence but me did say akola 13 years our fana ultimate ase any instance boni akola no ebenya from now to say bi obenya obeware ni ade me nim judge ko obeti asem we a obema papa no less than 15 years. Less than 15 years? Yes. Say, what man 15 years now cry now, the man to 4 bo. Or the man to 4 bo cry. Or the man to 4 bo. In the fire of a bonus so basi ajaja. Or man 15 years now. It's any day. Yeah, obesiame de am de nimfie na abema no. Ene de krepa. Jokre. Council enkomo no emu ayede nanso mpani se agoro ayede no na de esa kromo nketoafo no ebere no nti adesuan ya ode amayen yemfa nkonkon hansa framantem ye fra ba bi kaje bi ye beka ne aja bi ne da akyea to aso ye da se abru yo mesme da ma sepa abusia nipa na ne bon komo eye lawyer Noah Adamte emra no wo mo na te ase oye private legal practitioner wo mo na ekyerɛkyerɛ mra no edema na ema yete mra no ase nti we wase se akwada no abrante no ye de ama na tufuo bo kra no so behia te se adwoa mo saa no a wo mo ahumobro no a wo de be ma wo mo kra na wanfa ama no se bia akosua sei betimi ama wo de ahumobro SD ni nti no betimi de ama no be 15 years onim no behia judge kobo te se me de a ene 500,000 years wo betumi akọ Leicester Company Limited dadawroma ene waso yasene ema anwumre anya baabi te ya ye de kase yi e de brewo ya toothpaste ene ne brush no ya pebito ne beboa opa sanse ye nom de ye nimnia ye nya ye nimnia ye hu ti na ye di hu adanse ya kire wi ya toothpaste ene ne brush no je numbers no 0501 619 588 0501 619 588 and answer 0501 390-338 na wa wo pedodo atu aton no ofre afi ba bia ya wonam bia no eya na
won so aba modern no apebi ato na de akofie de abon koda no ho bra na bibia tumi aye fine medimafo eba center Dr. Time da so wono de odebre ebeto yade ne so na bibia tumi aye fine eno nti yade bia aye kwankro ni padua num hwe awo na ma wo de ende mekitimi aka cho se bosomepe ye be ma bi wate bra medimafo eba center na beje awo ni bisisi akofie ye kira kwan ne wepoku asemayira awon kran ha ya kuma senso abu akwa agogo ye ne aban school no ho ne die nimhwe Dr. Adwoa Mfisi gise ne yawuo wono nko a enti gi Dr. Adwoa Mfi number no 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 na one no abo enkomo se ne opese ekobia no obeje so kama papilloma mpande ne eguso wo enu nti chip compound bia health center bia hospital bia no fa oba no ne awanya 9 to 14 years akoda yi say itim te papilloma ikura bia no wonwo pan ye bi wohu fa ne kono wonko wo bi sesi a ma no nko a cervical cancer ne etu ase wohu enu nti Ghana Health Service for say ye nwie ye fa ba ne ko na wonko won pan ye ne bi sesi a won madawroma time herbal mixture so eka ho som ye no ene ye de kase ebrewo time HH mixture ne capsules ne so ka ho Jonso ya empemu mire ye etu ase kura KNG heba odi nwe ba yi se upe bi ato a enya na e wo pharmacy ni heba shops nyina mu na emu wa pedodo etu aton no 0244417669 0244417669 na onempani abo enkomo ma ye na ne ye ho anibotata mienu pe emra ye ba hot bite kase ne nto aso ye de ma Afei forward bite kasiebo entwaso emrei Abusoya Shasia at the Kumasi High Court. Na yanka kaya ho kakra na sa October bosome no ana July bosondana toso aduonu ensia 2023 nimu ana arehosam asiye ewo Asante mu Kumasi adum. Ne nyina no ye police inspector bia ono ne dwuma ewo SWAT unit ye no ewo Asante mu. Ne din ne Ahmed Chumasi ye bon manesa tycoon. Na wapanyi pai wan mo kire mo se jase wone ne yire ene ne ma anatie. Ya ware bema ware fu a woye posini a woye na dwuma kama anu wose kwankro ho ekum bema enti wose wonya na kanchema ba akode ne kan ho a wore ne betete ne ho so na ababa wo be friend say Victoria da pa do no abon ma na sa Adwoa wonya finhia na duonu nsia na sabre ne wo kofa no a na wone akoda no atie twempena wo be nim de yakoba ye ahwehwemu kakra no ntie ya yansa kan ya kire se wose akoda ne chiti chese wo fa na chi wono ba ma warefo no a wote na yere ho no ya wo wiem wo na yere kire no wose ne mpena no a wakwafa no no ne tie no ne mpena no so efa na chi amara wosam ne sa July bosunda na to so aduonu nsia 2023 ni mu anajo da hyiom ba sa no nkona ba pa minute no aduonum Kumasi Asante mantam adum wokoto ababa waituo mako enum ama woti nananom wonsia do ya na sabra ni mu no na ababa wa friend sa Victoria da pa Adwoa yi na wawo ama ne ba nyamfinhia ne mienu enti asem ne baba ye wa Asante mantam pa aba ya rehosem se woba wawo a ne ba nyamfinhia ne mienu a chesa akoda no kure hwa ya wotete na ade nkakra na posi ni waba fa ne se wakanchema ewi akira wo so ofa wachi enti watumi aboni tuo mprenum ama ababa wan wafirim asem no di court akoni aba ba semfinhia mienu nie ekona eba wi akire kura na sabusua no na wan mo ya toba ha awa asem ni mu na ena na Kumasi High Court akwa setena na empanyefo ya wan mo tena asem no so nom ya makomako enum ekwa wi akire na se enum no mio no just ekwa wi se wan mo nyina enipa miensa kogina fa akon ya mienu enso so ekogina fa akon na se ne nyina mu no de enkonkwo bena nyina no se enai inspector ya friend say Ahmed Chumasi tycoon yi ya ka ne ho asemi wo mo kire say wo kwakodam ne nkwa na nyina na wode ya de hwea de wo kyina biem wo firi mu fia enya de obetwetuo basabasa na wode aboba na asam ne kwa ba ya court aka na asem nyina wieye no ya mare boni kwa me wetu woni abusua no atwetwe nkomo na Adwoa maame a wogina mu Adwoa na ngasa de enti ya kire say o maame na firim na o maame nua a wosi na namu ya wodi wo maame ade ya no say Madam Adwoa nyako wono ana ne nsamtwofo ekasa ye ya wo church nsemu editreye na ye best sentence no ya sentence but Adwoa we say ka Adwoa ya patikwa na so ti won mo kwa pie say ye tu ye nya ma ni ga wo no
ye more afi na ye ma life who be gra wa be ka say who oba den na ma adu aba no ukun akola na ma adu anu de wa nwere no say ma adu Abusia natural say eno no Madro maame ye friend say madam Adwoa Nyako ene yete ne kana no achi no Abusia panyi Victor dapa ane asam yi ba ya abusia panyi wa na ne ntoma se wo tutu ani ene se wo wuragu ya bafua na ena ebra sene no ankasa na omudi die twato kora na wo mode inspector friend say Ahmed Twumasi ekwakotum ne nkwana nyina na wakwakwɔ somo ma Ghana ewa fiase no abusia panyi kasase asemi aye kunimde sasa ya reho na onum se ye ba court na ibu asemi wie no dodo no eni jinsu na ye tears of joy omo sire nyina do busuka ho bo bra pa fi se e ma ye kai da no a ma dwo wuye onum se ade bi ahyase na wie no ya na akoya de kro o kai ta ma ofiri ase a e do wa kai ta ma sore ye enti ma dwo wuo no ye na ye kai ye pa nkunimde no omu se ne nkunimde aba na so na reho wo chi ti be kasa bi ka se fa hodi aga na nyai ye nipa nyina ni ade na omo e kasa bebre no kwame nkuba gina okase independence again enya gise Africa nyina enya independence na awie pay enne sa na mede ni koye yo e hye kwame nkruma atade de ne mpaboa se omu se enigye aba na so agise emra no ani constitution no ye hu bibi asam na chepa se emra no constitution no Ghana fo anya hu bibi a obotira kotra court ama obu afukura se asam nko hu bo ni agye se nye se nyame ne ma ya hodin akokodura kebi ase ya agye chire Abusia panyi na chiremu no se asamre kura chadodo na nyanyame ana boa wo mon kakra ka asam na bia nkomu gya chiri die nanso nhiran ka nyame se enne yi Kumasi High Court kwa setena no wo se Chief Inspector Ahmed Twumasi won kwadam ne nkwana nyina ai ene wo bedam pa because asam ne bi wo hono mo a wote a ya na emu oya na ye to akase bo no so e wa rehusem no emu na ye maame Nana Kunedu Agyeiwaa Rollins first lady ya wanya ne baabi ekro no free say enura woda ne benkum so mpenimfo ahodo ena atu na mo akọ ono ankasa ne fie ene abusua na so na womde womo ya konsem so akwakodan abusua no na nemra sebedwafo ene womo mpenimfo ahodo a eda womo anu so ekopie mu ewo fie ho na dom kuma no ba no Dani Alexander Fenyomakin ene ye frɛ no sɛ womebo amane ene wo chireche mu so womo ba ya enye bone na ewo mu samanyosem no womo ye de na so bo memra sebedwafie ho no mo a womu nyina eye nipa baako enti se ne Dr. Zaneto Agyeiwaa Rollins a oka wo mo ho ewo mrase bedwafie ho no mo se ne maame adane benkum so dia ene na ese so mo ba na wo mo de wo mo mo a ebetai na chi na asem se ya ato yenua ba yentumi ma omunko a emba mane yeyi politics na ye no ye kire ya dwe na efie ho na ye wo no ye busua baako ye maame no waba besum Oman Ghana sa first lady ekwenya no oma emu yedu obi adi wan dance eduku a obo ochre emba de beya ye bekata ye hu no friend to ma me gidi se emma bebre sua bibi efri no ho nti ye ma yakasa ye tenten no ye edom kuma bibi se no ye si ye ne ye nuanom eba ye ba no so deputy minority leader okahubi second deputy whip okahubi ena second deputy speaker ena yeka sa super majority for no ho na chese eye yokra ase no ayampia to ne de wo mu nyai da enti minority leader Alexander Fenyomakin ena yete ne nkana nu achi NDC amanyoko no wo mu dwam trani panyini Owura Johnson asiedu nketia ensu di bifo aso yo abusia chame betia mabusia fo nyina te se muhu me ha ene NDC mpanimfo a dokre wo mu ni se na kai ne MP4 no na eba em se traffic situation ti na ma ye di kai eja wo na enura ya ntiase mo de dia sinu de nyame akwai obi a ntiase nti eba na wo se fa no sa ohwende ma asisi nansa ya de di kai 30 years ya ye Beijing conference ya na maame kuna do die ni mo ko ye no emfie aduasa pepe peni nti almost I free ade no ye 30 years plus Beijing 30 years plus
Johnson Esiedun Ketia eye national chairman Emma NDC Amayukuno. Na wasansem krona mu no ena chief of staff Yera Julius Debra ene nipa bebre enso aka hunu bie ya wo nyina ne mu fa no ano ewa abamu mpanifo wo mo so ko fie ho bi na wo me yese maami ya ye kana semi enye NDC fo nko a wo mo a ewo Ghana ha ene ya bibre mu nyina no wo ya maame prekope eno nti se amonyoko no awo aban no a na wo sa aban na nkasa nso tu nipa ma wo nyina ekọ na wo mokose ya akọ ede ema abusia no na wone ekọ no na kane omai fotosamfo a osambe ya amarado ewo esika sam kwarba anu no Dr. Kwabenadufo na wono nso ka hono bie wokọ ye no ene wo nyina de ya akọ nsam ne koma wo kama enu achi mpo no eno san ede sika botene 10,000 Ghana cedis esan tu ho ma abusia ne se anya bia no nipa kakra beba no eya womo emfa nto nsuo kakra emfa ema abusianfo na beba na ja womo a womo mini mu beye ye mo ka ikakra no womo pe kakra emfa ma won na wo wie ye no Dr. Kwabenadufo ene sentwefo bo nkomo sei taking some of the rules and the laws for you the women. She must be well organized by all of us, especially women. She did well for all of us. Nana has she's been very firm, committed to the cause, not only of Ghana, but to women in particular. Not only Ghanaian women, but Africa. And we are all proud of her. She was my sister. The husband was my boss, who became my friend. Doc, how can the NDC build and how can the NDC... Let's make sure that we organize a fitting funeral for her. That's what I'm asking all of you. Doc, how can... Abusia, we aye kane amrado. Ya no ado man sika sem ano no san so be ye soafo he sika sem na ngasa so. Onomnyamfo abenfo Kwabenadufo. We wie no e no de kakra ka ho no che se we no. NDC fo e na afei kane mampani ene ne yira sese wo nyina ni ho bio. Wo momma, wo mon kamo mbaako na amonyoko ni ntimi nyina yi. Na no saa no ebetimi aboa ama wo mutumi a wo pese wo mbo ho ban no wo matimi abo ho ban yi. I was some year more no and so for ya was shark on some so one monyan for Jifa Gomashi, one so adnan watum. Was on a quasam panasa, first lady, a one baby, your former first lady. Nana could do Ajma Rollins, Ghana, Bakwasamudia Mami, Nedin to me pen frimu that sansa and nam nensaso, Anna and ne Ghana ma so, Yanya baby pa SCA, Yansuaka say that was it to me boy and also in a year to my pa at a Boama Ghana. Na a bra and net one so quiet, now what the some aqua busia no some kakra wade koye ebini. She didn't just direct affairs at 31st. She was an integral part of everything, every detail. Like she always had a comb that she would comb through whatever it is that had the name of 31st December Women's Movement attached to. So yeah, the influence would be that I met Mrs. Rollins when I was 19 years old. So she, Miss Auntie Cecilia Johnson and Shariaite, Auntie Sati, and Madame Betty Modidrisu, all these women were they were in my head. You know, if you understand what I mean, they were in my head. They were controlling how I position myself as a Ghanaian woman to pick the form to contest. That she didn't have any direct role to. I was so worried. So for ya was shark on some so Mama Jifa Gomashi. Na ewosa ensem kronoa emuno prosi atsan no so womo empenifo ahodo ya IGP Christian Tote Yehonu wono so eka womo ho ono kra ne di womo anim afei Police Ladies Association ye ma womo so ewo prosi adwumakuo no womo nyina aka ho bi ekọ honom de ya konsem ekoma abusua no na ACP Grace Ansa Akrofi wono eneye kwankyerefo panyina woda enkitahodia no ema prosi Yes, yesterday, like all Ghanaians, the police service was totally shocked with the sad person of our mother. Our mother is a mother to us all. And so the Ghana Police Service, her work in diverse ways have impacted
activities within the service. There are so many, but I would like to highlight his work in women empowerment and gender mainstreaming. On the back of this, the police service has seen an extensive increase in female recruitment and also appointment of women to our management board. And that is something that we as an institution are very grateful to the many lives that Mami touched and the many institutions that she also affected. We also had our share and we are grateful. Today, the IGP is here to tell the family, the children, and all loved ones that the police service stands with you in this difficult time. You are in our hearts and our prayers are with you. We wish the family the deepest condolences in this difficult time. ACP Grace Ansa Akrofi eye kwankyerefo awoda enkitahudie ano ema Ghana prosi adwumekuno na wasansem kroya mu no ukopie mu ewase hwedwina se a wo nso amanfo ho ne se aho maame ba time pa wodo man na wonu mu nyina nim se aw maami na wo yade pa de boa wo man no wo mu nyina so manfo wo sa hwedwina se no wo bia bobana esi we de abusuafo ma wo mu nyina yawo no enko na wo ne Sompa kase bonkomo se oba ba bia na ye wo no ebo ama no ka se ye fa ye nsa enye bi na moa ye so ma ye hyase ebi no mo ya Agyeiwaa ebi mo ye ebubo nkonwa ebi mo ye niema bebre kuwa ya hinana ya de isuo ku si dem ha o kire ye se we ne fridge a wunya se hinani na o si dem na ku na de isuo ma eni tabi aba kwa se isuo na no na te se de wo fridge that time so ne ye ho na fridge suni mami hu se oboa ye wo sa akwan so Mampeni onyane baby ko jeje Lawrence yere former ladies so emamu kudufu ama oboa emanso pa abusia we ye omanfo e wo se hwedwina se wonom so kakra wo mo wo so me de beto so bra na nakunadu Agyeiwaa Rollins we je oman ne hoko no eno ne Sompa kase ye another do ye nkwanhya bia si e wa shaman na wan mo kyeremo se Toyota V8 bia na registration number IGN 76-16 and a commercial vehicle bia na so no registration number no IGS 3642-12 ekokoshiaye na wamanfo na wamo ne adansefo bi ekyeremu a na se ambulance bia wamo kyerɛ sɛ wadi funu namwo na police escort SID nanimwo na jase abanya ebo ne mirikantanta na die no obi ntumi hunu se funu no na epe ntamu akwakope ba bia dawo se enso se sayo na wamo kyerɛ sɛ traffic no ano omudimuo ane mirika no wode ani ntino na wo akwakonya se ahyen awodo ye dede ane mu nyina no wo bia pa ba bi pakie na ambulance ne baba sen enti ba no sa no Toyota V8 no a ne registration number ya GN 76-16 no abusua wano no free ne kwan mu sa sanse no wono so de mirika ene wode kɔ hwe commercial vehicle nim enam so ma kyese wo kɔ hwe gata mu sa enti ɛhɔ no ade enwemu kyerɛ sɛ commercial vehicle no owura bia no wo twie ne efra no sɛ Frank Amoa wono nipa no wɔka no ho no wapira pa ama wo mede na kwakoto ayaresabea anam so ama manebɔkora yensa ka kyerɛ sɛ Toyota V8 no Hassan Ayareja APC amanyekuo no panyipa no wonna ne dia na no onam kwan so a no wɔ program bi no wɔteye sɛ ne driver akwakonya nkwanhyia nti na sɛ na ade ayamhyehye aba pa na nhyiran kenya mesanya de wɔ bi afirimuo na mamuo no nipa no wɔte saa commercial vehicle no mu no ɛna de ɔka ne ho no wapira ɛne wɔm de na kwakoto ayaresabea ya Dr. Fogyina no so ɛhwɛ na pomuden War and Senfufro Emuno, Chief Executive Officer of the Ghana Investment Fund for Electronic Communications, ye Trinity Awa Efren Gifek, Ora Rashid Tanko Computer. Now, opinion dia two just as a siano, abanya tiefutu, danda and yemeni se caneno, womo ekwachi womo mutu efuma gudia enfamra kwanso tu galanwa. Excavators no ne akandi ahodo a won beje ne pepi ya no mu twagya no wom de atum ne yahye nyina na so wom sesesi ade wom na nhye ne biem da bi na ne wom ye ne se wom dane machines no wani na wom de aboa kuafo
ni titu wo mom wo sampotem ho no se ne sa machines no wo munya de di nsuo gum ne de gugu mfudi ahodo no so ano mo de amakuafo no se excavators no so ebeboa wo budwumadie wo afuom ho ye de dane nsase ne ade a no wo mo de ama wo mo se de be ya ebetimi aboa na eso etimi abanfa so na wo se galamse ntokwa no a wo mo kono de sesei ubewura akwaya ahodo de mu ne nsuo na obo hu se ani ahyase etetete afa reclamation nso wo mo da so a eye ho adwuma ebre semu no Ghana fo nyina ebehunu ho nsunsun so pa. You see, some of the excavators being confiscated. They are not given back to them. A lot of water pumps machines have been taken and given to farmers. In fact, some of my people up north are beneficiaries of those things. People bought those machines and sent them to the water bodies to destroy the water. We've confiscated them. This time we are not burning them. We give them to farmers to do irrigation farming, to feed Ghanaians. These are all benefit. And go and see, some of the water bodies are now changing. The color of the water is now changing back to normalcy because NEMA is working. The colonel who is leading the group, the man is doing fantastic. It's working. They are going after them. These 300 people, they were just given the licenses. You see, MPP, the thing you did against Ghanaians, I don't know why they still think they can. They were giving out licenses like toffees. They were just sharing like toffees. And they will use those licenses to go and destroy our forest cover. Dr. Rashid Tanko computer penyini power da gifek anu. Was answer you hono ena kane defense minister ya no my Ghana mu Bimbilam Asare Agyeiwaa Orunyamfo Dominic Nitiwul wono na ka say wo say ena no Dr. Brand Champion ka asem bi manfo agina no sibone wono de kakra ka ho na Brand Champion sanka yembra amramdwuma no a ye ka ho asem no ka yembra no be say aboso emiensa pe wo say anya na aboso minsia Dominic Nitiwul say abaye mbra so face mine no a ye ka ho asem yi no yembra no abosumi nsia pe na afi yemfa nkokun na ye wi a ye be hu nsunsanso. The fight against Galamsey is clearly a challenge to the government, but it's lack of political will. It's as simple as that. The sort of promises that this government made to the people of Ghana, I don't expect them to be having kid gloves on the people who are doing this. What Akufo-Addo did, if President Mahama were to do same, at least this year he would have had some respite. What he immediately did was to suspend all small-scale mining for about 6 months, if you remember. And I expect that if the president wants, he should suspend it for about 6 to 7 months, reset the whole atmosphere, and then can have a handle on it. That's the first advice I would give him. And only a football papa, ya meti mediama. We Bimbilam Asare Agyeiwaa ya kaneno. Wamaimu no ya defense minister. Orunyamfo Dominic Nitiwul. Afei yako ansanfufumu na Public Service Workers Union wamo anatro krata ade apiedwen na ekoya yaka wanmo asemi adwumafo a wamo ye adwuma ewo PURC Energy Commission VRE Netco Gridco ana for Ebui Power Authority wanmo nyina akasa ku ehu ana wanmo atro krata no ade aba wamo trosa Ghana for yentie na anto ahwe ya wanmo hwe ma Ghana ye nyina mahoden wonsam so ye wura ginapo se wamo do mo nam no mo tete wenya yi asenkaebo nanso so de aduru na waso mo ye na sapa na wo mo de ne aden ani si ye kasa wo mo kire mo se enei won mo atete se cha se adwumakuo no wankasa no metwa hwe ye no wo mo ba ka PURC ani Energy Commission abom amana ba ye baako na won mo nyina adwuma na ba ye baako ko ba na sanso adwumafo no dodo no a ana cha se ye bebo wo mbongara atamo makwakopo ba bia tena na saa de ne aginasie no a asoye ne pese won mo sie no wo mo so mo ne waka bia ntena se ensusu bibia ho wo mo no bia enko aginasie bia ye no so ya de a ehatwene na wo mo no aye na durumra bia mpii no ano wo mo dwene nkanko ho wo mo dwene adwuma no ankasa bese mfinhia no mu de kro no de ebetumi asie na enioma ebetumi asie bi ye se ebetumi ama adwumakuo no ankasa ne nimde no abafam afei ekwan ye wasanka adwumafo no fa so a wo mo ye adwuma no enam se ebeyi nkrofo adi dodo no anti no enya de obia ebehya asie so de ahosepa ye adwuma nipa no wo ye adwuma na se hubua bi eda no so ama ne de ye adwuma nam so nti Public Service Workers Union for say radio mo sere se enei ni kire yada asoye a ehwo ma Ghana nyina mahoden won sam so won mo ne wo mo ntana se na de wo bia nkonyasie bia wo mo nkamfa nkere wo mo na adwumafo no a wo mo so ye adwuma e wo se adwumakuo mienu ntam wo no wo bia nkere na dwene ekwan pa ye de fa so beye na mom se won mo ankasa kwose guntu na se na suma se dwade mu a obahu ade ba kye yes ya dane din ne de akwakwa din foforo de a enya de a wo mo wekesa wo mo no wo matwe ama ban let it be free national GPR Dubai let it mu asam ne say yet interim
Abusiama yentua kasiebono eso na asenkafuo kubatan Ghana Private Road and Transport Union GPRTA dwumekuo no ne nkrabata wa Santemantam wo regional executive committee for en wo ma pai lai wo mu kyerem se wo mo ntena se nyenhwe han emma national executive for no emfa committee bi mma emme take over Asantemantam wo mu GPRTU for wo mu positions so na ne enti amasa ansem ya beto dwa ene se yese ukwa Asantemantam a GPRTU ekuo no esese wo mu kwoto aba na wo mu yi executives ya wo mu ba beda adwumakuo na no wo mu ahyehye ne ma se de be ya wo mu a wo mu twi esen e wo honom so wo mu dwumadie ne betimi akona akototen na abatoro na akwakoye boachi bidin wo mu de ne Watchina ene watchina adwuma no so esese ekoso enti national executives a wo moda GPRTU ano no wo motena se na wo se da bi so wo mo nkwankoto aba ne nyi executives ne dia ene wo mo national fo no e de enipa binum beba na wo ma beye interim committee bi a wo behwe akire ansa kopim se Asantemantam wo betimi ahyehye wo mo niema na wo ma bebeto aba no eno ena members no so se wo mo nte ase wo mo ana atena se adwene ho se aba na enye den ya wo beto no mo nyanto ya eno nkyere se esese national fo no wo mo de nkrofo bi e ba be hye wo mo so afo behwe na wo ma bete atia fa positions ni nyina age ni nyina fa Owura Martin Fokuo eye member e wa Santemantam regional executives no woni yensem twefo e kasai let it be free national GPRTU by let it mu asam ne say yeti interim committee e wa Asante region no mo yimpanifo na sinjai but enuanom uhwe article no 23 no kase so betimi ati interim committee na awon hihye bi asasa ofaso ansa no wate interim committee no na yampanimfo no gina article 13 so subsection P omo kan se mfie na no so na se yanto aba omo e wo ho ne se omo hwe wo me yato aba osisi ebeto aba se duru ho nso na se omo hwe na se basabosa e bi wo ho a esi eyi firi ho na kwa mu da ho ne yato aba na de omo de hye mu a MC yampanimfo no gina aso no na kan brofo no ma kirem o se proving impropriety can call for an interim management na see betimi at the interim committee amoma behwa so a na sa word we ya oyusu ya no gise wokuo no mu na we improprieties no a was behavior that is not honest professional socially not acceptable profunu nyina ase kire ni enti empanimfo no a omo hwe akire no chairman vice trustee aro enti ya ka kire ya se saafo ni nyina omo behavior no enye ani yeyi omo nyina to agu ana na de na omo di proof ahane asem ni nyina Owura Martin Fokuo uko Asantemantam regional executives a wo moda GPRTU ano no wo ka wo mo ho ebi enu achi branch chairman ene wo ma trotro nso e de wo ma no tum. Personally, I took similar action against the national union, the regional union, and my branch. Formerly, so now through the diplomacy of former national executives, a year that time now the current national chairman no our hanamokra now all vie for regional chairmanship. Sansem nyina ekoku pie court na through the diplomacy ni sansem we nyina yetumi de ni na abafi yama asumdue ba nti ansama na wo court anka esi anu twintwane ya ne kasi ni nyina yejai ya hame pa sa abrukranta adenti ni yentumi nyusu sa channel na nsama yama na ye twintwane nyina mona mo yampanfo me bani Montanasi. Say any Syria. It's something like that. But that is now no answer. Any pani be on more or more. We a branch chairman any one more secretary Sahudwo ewo Asantemantam GPRTU one more executive committee no munamani boy yensen treni baba beidu ene de bai. Afe yenfra Asantemantam ni afia ne nkyeremu ewo nzema apuye. Na nzema apuye no na nanoma trankonya ye wan potam ho wo mo na etoto sra ban se aban ebe ya ono obambofo ni nyina na momra titru pa na ato abo emfinfi ho nyesa na se mo ama ho de a ene na mbeti ha ne se ato abo gas pipeline ne kra no amanfo bi agi abo so ene ya se din asem wo mo kire se wan popro ya wo ato abo a e friend se awulai amihie panyile amanfo bi se ya tu no wo abreko anya no kre anu ntine one friends antwefo nsia mu ema ahemfo a ewo anwea ena fe ayinase wo mu nyina de to so se awulai amihie panyile wono ne wo hempopro a wo mu ni no na wo mo gine die
that one call himself as a paramount, so that guy not whom we know is Ewulai Emishapanyi. He crowned himself as a chief, but you can't crown yourself as a chief. Why? Because you are not swearing, you haven't swear oath at Western Regional House of Chiefs, so no one knows you. Before Ewulai Emishapanyi became Ewulai Emishapanyi, we the chief brought him to Western Regional House of Chiefs for him to swear an oath. If you swear that oath, it means you are a paramount. And we the chiefs, we swear oath to Ewulai. But as for this one, he can never and never come to Western Regional House of Chiefs for an oath unless this case has been solved. So still, he is the paramountcy, Ewulai Emishapanyi. If on the security should intervene for peace to prevail, if not, it will be a disaster. Abusia, where are him for noa? A war anya, and I feel so. Anyina se, and one more say, Ewulai, I'm here. Panile, one on him popra winning in war, and into a B, Ejina baby, a casual to noa, and Yano Crebambo for Memoir, as I'm Cassia, and not a ya kwa bono mantamu na bono regional health directorate no wamo aneka sei wamo adiaba etrose free na di kura pomdendie wamanfo ye wo bono ene na fam nyina wamo da wamo na esanse wode hyema pa egu akwam na wonmo rese adehye no ha ba ye wonmo ha otichiru efa no apomdemu na regional director of health adema ayabono mantam no Dr. Osaikofo Afre wano ene nsemtrofo edi nkomo etwetwemu se ene woma nantemu a ehunu se bana pomdemu a bono de hye etochema wo ho nam sunti wom so beye won mafam de no mapagem chini de tiawa say rese baby obi wo ewo sunyane ha bia no obenya first apomuden a papa apomuden a eye ne ntam so na enkoche na apomuden so ebeboa na edim puntu beba ye nyina na obia benya na apomuden papa na wo yare a okọ hospital bibia be hwa won ntam na wo ho ato won ntam wetima ye wojo ehun say as a health service ye wo core values bia e de ye adwuma eno na ekire niema yegina bia ewa pomuden hwe ye professionalism a ye hwe se obia be na adwuma sene a etene sene esi nipa kasa sene esi ye adwuma no se etene ewo so ntina me ne omo keka sansem sene be ya obi yare na oba ye be hu nipa no. I was your warrior bono regional director of health Dr. Osaikofo Yedaswa ejina bono mantam no emu na Sompa Central Market edwanimu eni akodroi ema womu di dwa en womu de ato German North Mensin no assembly no anim se womu hwe no womu nye bibi emfamfa saa ensemi hu e womu ahaw nyina ene se washroom na bia ya yesiesie wo se bia wo pesa wo sonche anasa wo pesa wo ye wo hu yie koja onan a ewo market nimu no womu aye wo madwene se adwadan ko an wo mbebie e de ama adwadifo no womo so se saade ne de emwa womo sanse womo se oba Sompa hono mo a adwada na womo dwada kese na so days ni nyina no womo di dwa e wo market ho enti sa wo ka se me market day ne nko na wo bebie e de ama womo de a na ekwa ko ha dwene enti no se mpenifo betima ye bibia fa ho na beye ye di a ene ye womo nyenye no nko a womo se mpepi womo be prapra edwane mu esesa enwura no womo timi gyae ene na wotwe ba ko na wotwe mienu na bola na wo mapre ni nyina da susum ho na da bia wo mo ba bedidwa e ba ne sa wo mapomden ho nsem no ya na e ha dwene market ya ne say Monday omu bie dwonsobo no maye na dahunu de omu mie maye ye ho kire ye wo dahunu pa nti ye sro Sompa man ye sro omu mra no nipa ne ohwe so no omu mebie e ma ye ntumi nko ja ye dwonso wo eya dahunu ye betna market ho a ye sra mu edwale no e breto mre bia ye nya ba bia be dwonso okosra obi fie kura na wo dwonso a na odi watem nti ye sra mu dwadefo no ana de wo hwe dwa no so no ye sra no say de wo ba bia ye dwonso no ye sra no kebeya de wo hwedwa no so wo hu nipa kro na wo hwe ba bia yadwenso no senka obeba bebie da hu na ma yese ne beya ya yegu dwom ho no yese benya ba bia de adwenso adwadifo bi e wo Sompa Central Market ene eti wo munken sene nsoma me se onga no egusu odwama so a ye bo ho da Europa e de kire eno nti kope bi to sesi a oba edwa no wo muntu ye why Sompa de yese by this time kro muntu dwa no kona koto bi sesi a na fa kofie koye aduane no eye promised ofo ene de aba wo mo nso aso yasene ebra ye de obi bas no e de kwa kwanyina do medwem e ho ye beton honga ne bi ho ye beton twisco ye beton yam vita promised ofo adawroma wo mo ka hono bie afa 21st clinic wo mo nso aso yasene kama pa na tie nyame ya dom a wo kina ne na awotwe ema no a wonum ye akunafo wo mu kunum awu agya wo mo no sabi o fa chame
ɛna enkwada nso a wɔn na ne wɔn agya nom agya wɔn hɔkɔ no ɛyɛ amomra sɛ wunya enkwada na de sɛ munya 18 years nkwa de a wɔkyena na awɔtwe 21st clinic bia wonim wɔ Ghana ha bia branch bia no kɔ hɔ wo de ɔkɔ a also bɛ hwɛ apɔmuden mu ye be show from head to toe ama anu asam aduane adi aka ho ye nyi usika bia asem no ne ti a wɔn ana matwa ne de ama wo no ye be hyase wɔkyena na awɔtwe no ebra abɔ nonso anopa e de akosi awia no mienu eno tika ho na abra sisi a me ba chotie ne wa kire nie numbers ya obetimi afrɛ na wo nso so watimi agi mo nkyeremu bia e ka ho bie no eye 0540 311 311 0540 311 311 na one yen abo enkomo won madawro manti ma ye na ne ye ho be sesi mapemra ye ba kase ne beto aso Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so nim se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi entina wo see fe na yas total care gel toothpaste and a brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu kretrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and a brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo heba clinic aba akra ani wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa akra ne botam yedemu ani yedemu ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adwuamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more oh missing minim wife ye kopa wo wan ye 1 cedi nyinse ne betom anza na ye tues ka no nso mi connection na enhyeda nkoye na esakakra ti say wa page mu amahode ambam connection ne mu de we obo wo de ba de kra wo ba do kra wo de ba de kra ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa Obiari hia emwasron kubia epemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA Agyeiwaa yin krato yaso sano boafo TV Emma Aketuapa no kure Emma Aketuapa yeto akase ne so akopiemu ewo amanone enano a we ofa Donald Trump wabaye no wayesa mama hodo ni bi ho a wode tariff ato on so na Canada nko anya ohamu nchichemu no aduasanum 35% eno na amanfo aka ebinom de nam social media no say trade talks no asase ya Canada na America ntam no omugusu a wo mo ka eno na Donald Trump kura akọchọ to ne Twitter account ne so say we kura na ye fake and what say trade talks were hereby terminated just say wo mo nyoma dwen kura so mo tena se me ne wo ka say ya Canada mansoafo Mark Carney
what the about to just say Canada any America ebe transi edi nkita ho ewo brekwa America fo na ya ready o ma ya krado say won bet transi no edi nkita ho nti sa brei sa America fo enye krado a enya ade a Canada fo wo mo so ebetimi akwatena se wo mokọ akwakodi nkita ho bia ewie abusua we so na ye gina na ensem a ye de besom wo ene anwumre no Leicester Company Limited adawromenti na medimafo eba center bo ne chidom eno achi Ghana Health Service enso epia na time herbal mixture any time HH mixture and the capsules no enso abo chidom no moral support onga ye free promacid of wo mo so eka ho no bie na fe Sompa obi bas nso pia 21st clinic enso say nyame adoma ochina na awotwe oba no a sabi mpraduasa wo ya janka ana say won so a uye kunani bra 21st clinic branch ni mu nyina na ye hwe free no ye di AC na etwago e won kran ha no na enenam Kumase Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 wonu so Kumase adam for radio e wo France ahenkro Paris no mu afa Sompa 101.1 e wo takwa 103.3 wo takwa de 106.1 e wo tachima na 98.9 e wo sunya 90.7 won kranza na 101.3 enso e wo Doma Kingdom 106.1 e wo Mankesim udi code anaso Sompa FM and Facebook ne TikTok ne so no Sompa 106.5 FM Accra and YouTube ne Sompa FM live www.sompaonline.com so and some do no ano yedi akogu ho and somewhere de som wo no na poso bie and say Kumase High Court and one more kwasitena ma Inspector Ahmed Chumasia yesu se wonu wankasa na kanchema ma adwoa wo boni tuo e wo Asante Mantemo Kumase adum no court so wonkodam ne nkwana nyina ene empenifo ahodo bi ye fro mai emrase bedwam ene members ahodo ho omko anamo ekopie mu e wona nakonedu Agyeiwaa Rollins a wonya ne baby ko ne fie e de ya konsem koma ebusua Canada mansoafo Mark Kane se America fo eye ready so mbetena ase a womno nyina betena ase di nkomo e wo trade talks ne ho enuanom no eye baasa Obrempong nana kwaku ampoma minimini amanom Akosia Agyeiwaa kwade buaten enafe Adwoa Asare yadamu nyina ase amamumu eniti